kasebo. It is me just to save me na. Sompa Odehyieba Mampu. Sompa FM. Emma Ketiapa. Sompa TV. Emma Sompa TV. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Bon nonsia ahaya SOMPA 106.5 FM Accra Ghana de Shemaima yamamu nyina chi ebraso say ye de SOMPA kasebo esommo na kasebo yi every SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokumase eno ye SOMPA 93.1 FM sanso na yiko 100.9 e wokumase adamfopa radio e wo Paris France SOMPA 101.1 FM wotakwa takra de SOMPA 103.3 tachima SOMPA 106.1 sunyana SOMPA 98.9 Nkranza SOMPA 90.7 Doma SOMPA 101.3 Mankasim Kingdom 106.1 FM Decoder Subabia Radio wano SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra ho ena wubenya ye ena YouTube no nso ye SOMPA FM live ye website www.sompaonline.com nana KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo ebre ena so na ko basimprimo eno no ena doane adansi hu niema wubenya Endpoint Homeopathy Clinic ye alternative medicine homeopathy awodi adwuma no so na kache wo mo boye chidom Promasidol Twisco energy food drink no and also can one of pesa ubo be a bebo and a baby wouldn't see ya say 74 mission so ebi wo e betimi aboa se be ya immune booster papa de bia na soja for no gidan na so mo ebo adwuma ensem e de ma mo anopai de di makotene no ebini yenyan no bone na ese mabuni de ache hwan na e ka sa asemi adwira hene na wasofo shempom din sem so onobo kwabena minta akando e de krata babonti se na sini e frɛ no Benisa Boaje a enam so ni suban bi oda na di ne kasa ye munti ya chena so no ye temper justice with mercy ene dwabosofo nso tire yeye esansa ya sabe e wo ho no aban na hyese oba bebem na Baba Jama and associates e de krata bia babonti ni nyina efa Daddy Lumba wonye ne ba bi kuro no ehun sansam ne yere a wode asem ekodan court no yebebo mu amamo anopa yi nana obo ade ebo atembo nsu o farmer general na wafa visefo wo mo hawo e de ato no ho so e de asema anopa ye de ba na municipal education director won Kwanta South Oro Jonathan Kosina nso abamane senkwada no secondary school no placement ne ba bi ye de wo mkoto ye no dodo no a wo mo anko eno ntie ba ne sei eni afoforo ka ho na no pay na na kwajojesi company limited ya danse ho ne mapapa na so yasene na ya bia ma wo se SOMPA no nsia bere mo kase ebo anopay wakenkamfo e triple man ejapi APAM DADA meni me woman AKOSUA ago abowaje wo betimi afra me AKOSUA nshira afi yenye brena ensem no yentutu ne sire ne na basa mfa mawo na watwe ya wieye na afahye kese a ejina mu ewo adwurama mu no na nanom ahemfo mpanimfo aka bi ebam wo mo bo adwa kutu no wo mo wie di ni nyina eba na wieye na emu na wo hempo a wo adwura nanom atrankonwa berima wo sa hwede otoso mienu ne nkase emu no wo de afutu ebema se empani to sa ya mabunu no wo mo de mu na ekọ ne se honti wo besrada se awie mire mu sade emabunu no efom enubone sabrato ebe wie no na wo no mpanyina hojo na wedie no nso kura kusakusa na atwintwam ahode anka wo so wonya na ade ye adwuma
edema odaakye etimi ya prompron no na ne nyina ato ape ene manubone nti na sansemi wo kasa wie ya ena asumi nya hene ode ne ho wo kyirikusi ntira ma otoso mienu nso di bi ba beto so wo kyese wo mususua pa wo musua if you see the traffic light there is something you must know. Red means stop na ya traffic na che na so ene wote red means stop untwo wani no na kwabrane so wogina ho so wo sensen wo so konkon ho na wono nso awada ni nyina no enye daache papa edema ye mabunu ne sen ho nti mabunu na wonu mu atwa ahia na afoforo a etie sompa wonu mu enhwe wo mu daache ye esanse wo man no daache fefe no mabunu ne dia Meka wo sena na KJC Company Limited no pa no nsia kasebo na wugusu a wutie na ye toaso a wasofo wo hyimpom din so ye honorable Kwabena Minta Akando na waso wo se krata bi nenam social media asa krata no awura bi efre no Benisa Boaje a wo ye staff nurse na ya twena so Ghana Health Service for na di ko letter bi ema no na omo chem se sa staff nurse yi ya ye fa ni Benisa Boaje wo kasakasa nsem bi editia wo so fo hyimpom din sam so na se kasa twitwie kasa ensem fata se na asini a wakọ professional school pa abewie na obetimi aba bedidi atem sa no na enkoyie ntia nam so ema ministry no de asotwe se fata ema no na honorable Minta Akando se ebra na ni boss wo no wo se yen temper justice with mercy na wo se de atentere ne ye adwuma de ne nso yemfa ehumobro enkasa etikrata wo de aba bonten no wo de tumpanifo nim se eye se na asini a wa mu no hu no wani ne hu ni na ne kasa twitwie enche professionalism e course ne mom wo bese wo mu ada se asotwe no mo de ama no wo mo ntwensen na se wo mu enyim firi ho wo muso wono na Benisa Boaje o ye staff nurse edi na tem atem didie ne kasa twitwie no na ensem fata na nso ministry ne se wo mu eda Ghana Health Service for ase se wo mu gina so eye adwuma fa empomdi hu dwumadie na momade ba ko a wo sere ne se wo besere adwuma ye fo ni nyina se wo bie ne hu ni se wo ye empomdi adwuma ye ni a wotimi kire wagye ne mom wo betimi akire wagye ne wo bra wo ni wo bi atem se asem na wo kanadie ni die eba na se responsibly and respectfully na se bia wo kan sam na beka se wosoafo me keka bia che na wodidi atam no ende ensem fata fi sa ban we die wo mama ho kwan se obi anche na dwene yeyie na mom adwenkyere no se wo kyere na kwampa so suban papa so ene ani die se wo ye staff nurse na se wo begina social media na wo ye video na wodidi atam a na eno no ense na ho ban na wo twa ede ato etikrata owura Tony Goodman a wo ye head health training institutions na wakasa edema womo no ene de won sasha asabre wode atudwa sa staff nurse no a ye de query letter man no ye mo entungu baabi na wono na ejina mu ono honorable Kwabena Minta Akando no na wasre ede amano a wodi krata mpanifo ede ebetudwa ene apomuden so afo no na bobo ano a na ejina wona ye mrase bedwani edema ade hye wono mo odwa aboso na no matrankonwa na wone penia wono na da infrastructure ano Ministry of Health yewura Ben ampoman kansa kan yewura Kwabena Minta Akando ho ma wo mokokosra adwaboso adehye na ne nyina ne se yewura so wo hyebo bi se wo beduma boa ma apomuden pa wo mo nsa kan wo mse wo sabia ne bidie ne nso de ebeboa ya akade na afi mbeba ya ma atimi asoma adehye ne se de wo se som no wo be yede ama wo mo se ne ma toto yi a na ampaniampa ne nua ne ampara nyame adom abrewayi pomakwan mu ama neema etoto enti woni director of infrastructure ene ko ya wo mko akohwe bia wo mo de ko akobai dwaboso abaya asabia num no ye kohwe bia worum besi no ene eho ade ne no na yewura Kwabena Minta Akando echese ewom sa boshe ya akadane nenso sede be na apomuden pa abana hye ho bo ebetimi ade adie no enu nti na wo mo de saa na ntie aba ewo sehwidwaboso ene na afa na sabre kro na no nso yewura Minta Akando honorable wonya kasa wie na eja Ben Nkansa wono nso de ne de ebeto so na de enti honorable nsem a wode to na de hye nanim ye hospital ye si ha ye si ya che district ni nyine ya na nyini ma ni nyine ya na nyini nti niema bebre wo ho a ye si na enka ho
ne ne kra no na ye 100 bed capacity hospital sia no ye pese pejam ye de ko about 120 bed capacity ne ma bi mu wo ha ayedada e wo se bubu no ni isi e bi wo ho nso a na nka ho kra eno so wo se de ka ho ye nhyehyɛ na yakopon adaroma 2025 aban budget o kan ye no na sa project wi e ka ho ti na wo se ye ho nhyehyɛ contract sama for bebede aban adwuma de o ya o go through a lot of processes na soafo hwe ngomasuya so apomuden so a ono a na ye dwabo so mra se badwani kwamna minta aka na onabo wakasa wie ya ena owura Ben Ampoman Kansa ya wono nso ena ye director of infrastructure e wa atenaye ho e be kire enepa e wo sa dwumadi a won beye mu they do baby as see pejamu be probably person modern healthcare I bet me provided the needed facilities ama dwabo so ne more important mun nyina enti the aircon is upgrading it to 120 bed hospital now some of the facilities e be hu resabia no accident emergency a new one maternity department surgical unit physiotherapy and a laboratory the existing facility no so no say be no e be touch near yes also fefe now for medical waste ade hu hia yi enti no so wo ho I design mechanical and electrical installations for all the functional areas na ya bobo ICT so wo ho e be baba be ye na de ba ko be san bi mu ye eye center ye the eye center e ba ha say the dentistry e ba enti full hospital ya nema pi wo mu physiotherapy nyina e ka ho na oforin ahenkan a wotoso mienu wona ye sahwibonza ahene wono nso da asese de mampani ne na aban ayo no womo ne hwe ka de ka ne se nyame nhira no de kan ye de sida PSC be ma omampani John Dramani Mahama se ofro akonwa no ya nkasa ye de hye ye ona abokwa ne ka ka no oye no health minister ye hunu we nyina just because ye gidi a onya woni mu na wo ma ne ye health minister eno ntina abo a e ma sa ne ma we e koso wo ha sam eno achikra mekra ya megyina hai anka nananom de na anka ye nse bi kwio na so sisi a wo de na ye member of the Ghana Health Council the ye kan say emwa bia mo hia no e ma mo mfa enkame ye na nehwe ma wo dwabo so ha ya emwa bia mo hia no mo mra ye ho na ye so ye bebo amo sahwibonza ahene ne kasa ye na ofura ahenkan a wotoso mienu Nana KJC Company Limited and upon Nsia Kasia Bona Wuti na ye transfer consent for Frosono. Oro Jonathan Kosina, a municipal education director ewa in Kwanta South. Na wakacha chemuse basic education certificate examination BEC for wamo graduate na anu ya wamo school placement ne do wamo ko senior high school sa hodo no. Baby adu wamo ko ene do no anko enam tribal conflict a AKOSUA nti entokwa ne kasabu suemu ntokwa ene sakasaka. Na ochemuse online registration no adesuafo bebre de wom koto ye nyina no aba fom ankasa na Nkwanta senior high school de wom de no so kra de so te efi 25 registered graduates a wom kirem se said yes ya bafom no eya tete papa pafise nkwada yi nyina no se de wom ko school no wom so wom pɛ hɔ de a na ye koya na se ye bai we share your four schools na Ntoboman omu declare 700 SSPS no edi 171 ema that school no and even to the extent some protocol of 30 as we speak today there were nipa 26 per and am register online we share in Panseka ya omu here 900 ya omu 280 protocol 45 but we share as at today only 41 per and are register we share Chaboboa omu kra 129 as at nipa 16 and omu are register into we share situation na enkoyie maye Nkwanta secondary community no omu say 400 nipa 22 per na aye na we share facilities we nyina ewo ho a enrollment enye encourage na we share ebe high in the future Ebeha ye pa dachi Nkwanta South Community Day Senior High School nkwada adodo no a ese wo mo nkro no a na eya tete na no owura John Kwadwo Japan a wono ye oti regional minister wono nso kasae na owura John Kwadwo Japan bo modern na wodi to dasa desua de ye eti BEC graduate for na dodo na online registration no wo mo anya na nso enim so wo mawie school no na eya tete we share your four schools na Ntoboman omu declare 700 SSPS no edi 171
171 Emma that school no. And even to the extent some protocol of 30 as we speak today there were nipa 26 per and register online. We in Panseka ya omu here 900 ya omu 280 protocol 45 but we as at today only 41 and are register. We Chaboboa omu kra 129 as at nipa 16 and omu register. Into we situation na enkoye maye in Kwanta secondary community no omu say 400 nipa 22 per na aye. Now we have facilities we nyina ewo ho a enrollment enye encourage na we ebe high in the future. We any ayati ye owura Jonathan Kosina na owura John Kojo Japan de no mama yenkoti me check radio no you know as a minister you are so should be biara and especially conflict no ha no na be say me say to say people here na ba because school soon say ha say ma kolana ma school no ha say ma region no na me as a leader and the minister of the region no just say ha me in contact na nipa do show population so we etie for owura John Kojo Japan awoye oti regional minister wono nso na di we to so a nana kin amane bo a wode be sompa kasebo eno no no kra bo so ba ne ma eja epaye na wankasa oti hu nso a yeyi wayibone we ye nkwantafo na wo mani abre no na ekure ye frani vise ewo atifi atoye mantamu na nana obo ade bo atembo nsu wona ye farmers general penny say one day say wakasama akuyafo pa na why say akuyafo president kura eno kuya ene won bibia se bibi koso na entwa yi anya de obete atena wobesore agina na wakon ede amasa kuru no ne say hunti wakon ma visefo esan say wahwe hunu say asase obo ade de adom wo mo no eya asase bede wodi bibia to so eyeye na eno nso betimi ahwe oman yi kura ama asa akohwe ama foforo de aka ho nanso timamufu ewo ho no wo mo asetena munye enam so ama mabunu ni nyina wo mo atupin afa agyan ebinom ko galamsey site ebinom so de wo mo ho akonkura kase mu a wo mo ko akopepa adie ni nyina ne senkane asamonye afi apomudin sam nso ato apekura de wo motoken wo ho no wonde wo mo fa ne tese MP BBC gise wo no enje sanso a wo no ma etwi moto afidete tamfo a tais mienu wo mo netimi so wo mo nkakra akra na adaji Ganiu Abdullahi ya wotoso miensa wona ye vise hene no wo chese no kwasemu ni aban no ne ntafre wo a wo cheche firi o manum no vise se na ne bibeso wo mo so de a ene wo mo huni enti galamse na nani abrese wo ko no ne maburu ne nyina dodo na akọ galamse site o enti se ne ma betimi atwitwa ye de a ene wo mo no kua na wo mo yo enkuto firi ho ba afi ayemo ahodo nso ba sana eba adua aburo emonom ne atokọ ne eka ho a serious ingredients fakase na ho ne firi na no nso ne som oman no enti sa ba ne be ma nani aba ho na wahwe wonyi a sa tie bia kua no asabi ye fa ne se ya asotwen no ye be hu se sen ye adehiade kase bi na ye nhira nso de ma oman a wo be fa ato no ho so atiefo ye nyina ye nim onwomtuni a waje din dadelumba na no na wo firi mu ya na ebranson se ye pene kurabre na ehun nsem bi asore na ebepie mu se oba bi efe no AKOSUA se wa fosu wo tro krata de mana lawyer for the koma ebusua no edefa nsem bi na wo pemu nchiremu ema ebusua no nso afa baba jama and associate legal consultant solicitors and advocate ede krata bi ababonten ababeyi na lawyer for abeyi wo mo no tietiefo munya bre na menkenkan de ewo mu enchiremu na fosu abusua na se dadelumba abusua no ewo insuta ene ne mpotamo ne abusua ne nyina ye owura Charles Kwadwo fosu tafa ne dadelumba ese wo mama ho kwan se baba jama and associate wo mo di nchiremu bi eba na nchiremu ne nyina fa 1 September 2025 and 10 September 2025 na krata bia AKOSUA se wa fosu echiro edebaye eti abusua no anu yie enie abusua ne se AKOSUA se wa fosu a wo Germany na ne kru dadelumba ka se omra emetra ne nchen wo Ghana na wama ejane ho emfie makomako dunum na emfie makomako dunum no mu kirem se 2018 watro krata bi de breda dadelumba na krata no
wɔkyerɛ mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ na deɛ nti wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ no ɔkeka nsɛm bebree wɔ mu ansɛm ɔka wɔ mu no yɛ nneɛma a wɔgye di sɛ na ɛrekɔ so wɔ awareɛ no mu a na ɛnsɛm fata a akɔsua sɛ wɔafosu ɛkyerɛɔyɛ a na wɔkyerɛkyerɛ mu deɛ nti a wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ na wɔse ɛberɛ a sɛ wɔafosu ɛkyerɛ kra akɔsua sɛ wɔakyerɛ krataa no ɛde berɛ Dade Lumba ɛbɛkyerɛ mu deɛ nti a wɔgya awareɛ no Dade Lumba fa na lɔyafoɔ so yii na no ɛkyerɛ mu sɛ saa nsɛm a na yere de bɔ ne soboɔ no ɛnyɛ nokorɛ enti akɔsua sɛ wɔafosu a saa berɛ na ɔyɛ Dade Lumba yere no ɛde ne nsa ɛbrɛ abusuafoɔ ɛna ɛnsa no nso abusuafoɔ gyee eti akanfo amamre mu no ɛyɛ abusuafoɔ na gye awareɛ eti sɛ wode nsa brɛ abusuafoɔ na abusuafoɔ gye die a ɛne na awareɛ no na egu enti fosu abusua fosu royal family ne se saa brɛ no yɛnim sɛ Ghana yɛ tradition na sɛ amamre ne amane mu no sɛ obi firi mu a efunu no anaasɛ mu no yɛ abusua dea eti Dade Lumba ne funu anaasɛ na mu no ɛyɛ fosu abusua dea eti abusua no na bɛkyerɛ deɛ ɔmo de emu no bɛyɛ eti ɛnyɛ akɔsua sɛ wɔafosu ɛna ɛba bɛkyerɛ deɛ ɔmo de emu no bɛyɛ na sɛ wohyɛ mu nso so a deɛ ɔmo nim sɛ awura ne yɛfrɛ no Priscilla Ofori a dodoɔ no afrɛ no Odobroni no wɔno na Dade Lumba ɛware no Dade Lumba aware ne mfie dunum a wɔne na wo nkɔda mako nsia enti Odobroni deɛ wɔno na brɛ na Dade Lumba yare ne nyinaa no na wɔte ne nkyɛn a wɔhyɛ no enti krataa no a akɔsua sɛ wɔafosu ɛde afa wo so ɛde aba bɛkyerɛ sɛ wɔpɛ nkyerɛmu ne ade no yɛ mo waso ate sɛ deɛ abusua no nim ne sɛ wɔde nsa baa ɛma ɔmo gye tu mu na saa bere ya Dade Lumba afiri mu no na dan ɛne n'agyapadeɛ nyinaa no wɔn ne ne mma ɛna ne yerenom dɛ sɛ bi ya ne yere dada akɔsua sɛ wɔafosu ka ho ɛne Odobroni no mu nyinaa wɔn bɛhwɛ na abusua no nyinaa nso wɔn akyɛ ne pɛpɛɛpɛ na baabi ɛsɛ sɛ yɛde to no ne yɛde ato eti wani anu yie abusuafoɔ ɛde ɛba eti abusuafoɔ ɛma awura akɔsua sɛ wɔafosu aso ate sɛ efunu no yɛ ɔmo deɛ mu no yɛ ɔmo deɛ ɔmo pɛ ɛna ɔmo bɛyɛ wɔn deɛ ɔmo nim ne sɛ ɛbrɛ wɔte Germany hɔ a Dade Lumba wɔ Ghana a Dade Lumba yare yɛ na Dade Lumba kaso wɔmmra wɔama ɛna deɛ ɛtɔ so biem wɔtwerɛ krataa 2018 ɛde bɛto Dade Lumba anim so wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ na deɛ nti a wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ no wɔde allegation bebree wɔka nsɛm pii deɛ nti wɔpɛ sɛ wɔgya awareɛ no na ɛno akyi no wɔde nsa baa ma abusua gye to mu eti wei ne nsɛm a Baba Gyama and Associate wɔn ɛde aba abɔnten na wɔn de aba bɛyi no ano a ɛnɛ so mpa kaseɛ bɔ nso atintim bi ɛde akyerɛ wo ɛne na ɛho nsɛm no sɛdeɛ mmara ne teɛ no yɛma ɛnyɛ saada na Dr. Osei Kwapon Center for Democratic Development CDD Ghana ɛhɔ na wɔdi ne dwuma na panin nso aka sɛ wɔde fa mampanin John Dramani Mahama na mamu a wɔbu hu no wɔkyɛ sɛ wɔbɛkae paa sɛ orafoɔ Operation Recover All Loot wɔmunya adagye nante wɔmayi ntwo ne ntrada nyinaa so ehunu wɔn mo a awie wɔmayi sika ana wɔn afa wɔmayi sika amfa mmara kwan so ɛwɔ sɛ yɛde wɔn mo egyina mmara anim ɛma mmara no toto ho sɛ nokore bi wom ana nokore nim cases bɛɛ sɛ mpem mienu ne ahenan ɛna akɔda aban lawyer pani na boboa no ɛwɔ sɛ saa bere wɔbɔ ho kwadu na ne wɔbusa sɛ wɔn ho sɛ kwadu bɔ bi ɛkɔ na nso sɛ deɛ esi kɔ no ora de no bi ka ho ana eno na akɔte ada we yɛ asɛm a Dr. Kwapon na wɔbisa firi CDD. But what you see going on for me is when you think of this issue of corruption and the fight against corruption has two dimensions, the legal dimension and the political dimension. The former president always used to say, not until you are in trouble and you find yourself on the wrong side of the law, you would never fully appreciate due process. But where I think in the eyes of the public, he was perceived as having lost the fight against corruption is because he took an extremely legalistic stand on it. Let due process work. Let due process work. Except that in the fight against corruption, the public doesn't see due process. Not until you are following a case, not until you read news about it, not until... Dr. John Osei Kwapon, Center for Democratic Development, a friend CDD Ghana, a one who didn't juma, what is Hasemi atoponosi.
Kasiebo wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra. Nana KJC Company Limited anopa no nsia Kasiebo eno no. Adansie ho niema papa eye na kache. Ghana ha more than 30 years no ato adansie ho niema. Na SOMPA Kasiebo ye nana KJC anopa no nsia Kasiebo ne mu aso ate se cement na wo pa to na wo papa ne boda form brand bia Ekoba simpri mufu ani kire ho ayon rose papa bi roofing sheets awode ba wodan so awie mu nso mu apetampe baabi abese wo siden ye betu fu ne am akwankere baabi akoto adansi hu ne ma de bekọ e de ma wo free wo bra wontua kapra ne anasa dama eye bema ba nana KJC Company Limited ye freno Ekoba simpri mu enkra ne kumasi wodi ehim edi ade ncheche 80 no 020 435540 020 435540 na wodem endpoint homeopathic clinic Dr. Duboatin se memo aso nte sebra na alternative medicine for homeopathy so no wa faso de sa yare bebre so wo koma se ye kronoma boahia ena wo nkran so a splinter se kwan so baabi e frɛ ho shell signboard no e ma yare ni wonya fi se ho wo ba wo mo lab technologists any radiologists mo ye lab ehu yare ni ti ene ne fare by the root cause of the disease ni etu ase prekope wo mo nuro no so wonya bi wa bonten eti Ekoba simpri mu to nsafra wo sebra baji adansi mu niema ena endpoint homeopathic clinic nso to nsafra wo sebra na yefa yare sapapa na yemfa emwa wo endpoint homeopathic clinic tema community 22 nso wo ho eti awomu hawo prostate na wo fa ba bi na adwedwo anasa nerve diseases kidney liver physiotherapy ne massaging ne nyina wo ye ho adwuma Dr. Duboatin wo fra na wo no abefa 0244 867068 0244 867068 and 0274234321 0274234321 ment na homa yare ni wonya ment na homa yare emfa won hyedem emfa low sperm count ne premature ejaculation entetew be me na bra na begia ho den na anopa Twisco energy food drink no eya na wa bobi eye 2 Ghana cedis pe eye chocolate ena eye delicious ena fortune nso bi ewom eti se wo bobi a wo bedi adanse sampa Promasidol Twisco energy food drink no eno na anopa bia eye beverage eye bo eye yie Twisco power your dream na immune booster papa eye Thontina 74 mixture eno na se wonum bi a DHC ne de afra na Food and Drugs Authority agye atomunti asojafo wo nipadua no benya hoden na wo mabo adwuma eye Thontina 74 mixture etement na wo ma yare emma infections ahodo fi se immune system no ayemre Wamo yamre pe na chese nipadua no waye susceptible to diseases yare bi etimi ba nanso samunum Thontina 74 mixture no a yare ne kura ma da bia wugina wona so pub ne so ba bia to no Okanshi drug link komase Ashtown ni nyina wo ho Thontina 74 mixture immune booster papa wamo ka ho ene edi no nsia kasebo esom SOMPA 106.5 FM Accra ye ho meso ye ba ye beto aso Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, ena nso biem. Time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esi agye ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Pre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Na fa na moko yeko ye train wo garden ni mu. Na me pray ne mama javelin. Oh sa na plate no so e. Mama enye plate o eye discus. Ye training every say ye bese ye inkunim difo. Mo
se munim se ansa na mubedi nkunim no muhia hodin bebre se ye chocolate taste ni tunchen a ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e bua nkunim difo se moi Mama, yeah, that's it. me mo fa ya pomudi hu hia me Swissco, power your dreams. FDA aji ejede nkrato yato. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen ampa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esi na nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abre bia ne ho den. Tonti na 74 yinso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nno bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi adwadi nkrato yi atom. Enokre ema akatua papa ampa yenkɔwie kase no ɛwɔ amanone ensemu na Israel ene Palestine Hamasfo wɔn wantwi ho ɛna yɛde wie kase no ene dadue ya Israel fo ehwe animu sɛ wɔn adehye a wɔn akɔno mumfam ɛwɔ Hamas atutrafo ensa no wɔn nsa bɛka wɔn made ansa na mpo America mampani Donald Trump wadi kan kura ne dom na kwa kohyia ahunu nhyehyɛ a wɔn bɛyɛ ama asundwe abua no wɔn motimi anoma no sabre woni da kwan sɛ nipa bɛyɛ sɛ aduonu a wɔn yɛ Israelfoɔ sɛ ne wɔte ase ana wɔn nte ase Israelfoɔ sɛ wɔn nte ase mpa yɛmfa wɔn na nkasa no ɛnto adaka mu mfamra na fe wɔn mfa nkɔyɛ hwemu hu sampa yɛ sumesi wɔ benten ana na emuni na akyredin na we ya America mpanimfoɔ ne de dodo na sabre wɔn maduru pokɔkɔɔ no ho ɛwɔ Egypt ɛhɔ ɛna enkomo no nyinaa ɛbɛkɔ so enti mampani Abdel Fattah al-Sisi wono ɛna Egypt mampani wona ehyia mpanimfo nyinaa na ɛnɛ wo motimi atenase edi ano baba yeye sɛ de bɛyɛ na asomdwe no ɛnyɛ de ɛbɛyɛ te sɛ sumina sugya asɛ ewu na nso ebewie na emu asan so akɔsankan Israel se wo mu gya wo ade hye aduonu no a wo mu nso de ahanu aduonum a wachi wo no masi no wo mbegya wo mu nyina anim no so ɛde wo mama Hamasfo kasebo no wasi na ensem de somo no pai dedi makotene bi enie nurse ni bi a yɛfa ne Benisa Boaje keka nsɛm bi editia honorable Kwabena Minta Akando awo yo soafo wo hwempom de nsɛm so nanam so ma Ghana Health Service atwena so nanso minister de krata babonten sɛ yɛm hu ne mɔbɔ na wonya ne ti enidim wo saa kwan so nemom ɛno nkyɛ sɛ wo yɛ nurse ni a ɛsɛ sɛ wodidi atam wobetimi akyerɛ wadwene wobra atam didie enimu nana obo ade bo aten we farmer general concern farmers association was na no mempeni nsama wo ka o UN general assembly no wo kire say bibiman na ye wiase nyina fapem daache saa no no nso beka service eho ye kua epono nti mempeni manani nko ho Onro chance kojo fosu etafa ne dade lumba a wonya ne ba bi kro na yere dada te se de abusuafo no kana kosua se wa fosu wo ma bayi na no akire mu se wode ka de nsa bae ebegya aware enu nti de abusua no enim eye odobroni na ye ne yere a watena ne ho emfie dunum 15 years a wone na wo enkoda nsia eti enye akosua se wa fosu na ebe kire abusua no de wo monye wo mufunu na chese honkokura na yabune fa ye ho dio na emom enye hembabunu na yakwa amana no nsem nso a Israel fo se Hamas fo gya wo made hye aduonu no ma wo mo a wo mo so de ahanu aduonum no obegya wo mo nyina
ensemo ye de ema mo na poso ne de ma mo na kase boy free Sompa 106.5 FM Accra no efa ya headquarters e wokumase eye Sompa 93.1 ayiko 100.9 Paris France ya Danfo Radio takwa Sompa takwa de Sompa tachiman Sompa sunyane Sompa Nkranza Sompa Doma Sompa Mankasim Kingdom 106.1 FM and a decoder so baby Sompa FM one baby radio one